Ghana for and then so my mama call about the mobile Disney TV so ne ye share biem e de Disney ebremu. The Mr. says I won't subscribe here. Web modern was subscribe my they momo Facebook and sub modern say obe follow ye. Na dwumadie bia na de so bia e de beto wo no. Onso wanya akwanya ache ama afoforo nso enye bia hwe. Mama makwaba e wa Disney TV so. Yegusua esua account for Nsenkyerenne ahodo a yede kasa. Yesua honam akwa yede kasa. Ena nanu so yesua achiame poma. Ena yehwe Nwuram Nsenkyerenne ahodo a yede kasa. Obi pe kasa Nwuram nso won Nsenkyerenne a yede kasa han. Tete no esanse na telephone eni ho. Ena ada fotinta fidie eni ho a na omudidi nkomo nti. No mu ye nneoma hodo bi e de kasa e kire afoforo e ma won te ase na Nwuram nso e wo won de itene ye hwe Nwuram Nsenkyerenne ahodo a ye de kasa de di kan ye hwe ahabanguo no enhye da ni ahaban potin a wotwa egu na emomu no ahaban bia sabre no nipa ne nsa beka no otumi twa edigu ho ahaban guo asekire nie yemfa ne se nipa baanu ana nipa mienu ekọ Nwuram abetwafo ekuafo abomofo wonso wotumi ye Nsenkyerenne bi Emma yehu se aha nipa abefa ha anase nipa emefa ha de tie nie yemfa ne se ekuafo miensa ekọ Nwuram obi ekọ na fom akodo woduru nkwanta bi so no eyi apai fa ha wei so apai fa benkum wei apai fa nifa se eduru bra wosanya ba wachi a sani ebeye ebema yehu se asomasi edikan abesin kofie jame enti na no ogu ahaban enti de obedikan no eduru ha ogu ahaban obu ahaban bia na ode egu nkwanta ne so na akire se ono na wadikan enti uduru ha kire wo se obi eden edikan ana se dia woni ne baaye no wadikan ekogyawo eno nso eye Nwuram Nsenkyerenne ye di obiem eye mrenkanso yesi ansana mrenkanso besi ne tirase ne wode asase aka kire no mrenkanso ene da hoyi eye abe enko omu no ene fe ne mrenkanso tete hono se wo koto asase ana obi ama asase se doso na wo koto se mrenkanso si asase ne so a kire se manso e wa asase ne so mi timu bio mrenkanso ai tete hono se wo ko hu asase bi na yede mrenkanso esiso a kire se manso e wa asase ne so bichiti se ne mrem se yesa de na anka watimi wakami bia ni ho ana wantwi bia ma ho emam esa so bitimi to asase ba ko ma nipa miensa nipa ne beko no ahyenso bia ni asase ne so kire se asase ne obi dia entititi no uko asase bi yede mrenkanso esiso a na kire se asase no manson e woso humpe okwadwo de brika ha humpo ene wakoto sa asase no mrenkanso no so yetimi didi djuma bebre abomofo tai de sum fidie wode sum fidie etu bedru baby na ya bom mrenkanso epo ya koano wo mo matena kura seda no ya koane sei no wo ma bone po den
kyerɛ wo sɛ baabi a wokɔ no yɛsom afidie ɛdɛn ɛwɔ hɔ anaasɛ obitumi di mmerɛnkanso no ɔde sisi kwan ho aka kakra mo wadu baabi a wɔsom afidie no wobɔ so ɔde mmerɛnkanso asisi ho saa yɛtena ekura seda no uduru hɔ a no wɔ sɛ yɛsom afidie ɛdɛn ɛwɔ ha tete no nom de afidie yi nam pa Nwuram nam enti ansa na obeduru wɔ sɛ na be a wonkotie afidie ni so ɛma ne nkotwaw ana enkopra wonti no wadi kan bɔ kokɔ sɛ wani mu na wokɔ no afidie bi ɛdɛn yɛsom afidie bi wɔ enti wɔde mmerɛnkanso besisi na akyerɛ wo sɛ yɛsom afidie ɛwɔ hɔ yɛn tete no na yɛn nana no monim nyansa paa o no mo wɔ kwan ahodoɔ mo fa so ɛne nipa kasa wɔ bra wɔmmie wano mpo mmerɛnkanso na so yɛn nyina yɛnim sɛ esie ɛna efiri mmiri tete no tumi koduru obi sie so na emre efiri wɔ so a wotumi tutu bi ɛde kɔ ofie na so no ukoduru obi sie so na sɛ wo sɛ mmerɛnkanso esi esie ni so a ɛkyerɛ wo sɛ esie no ɛwɔ wura enti emre na esi so no asoma esie ɔbentin ɛnyɛ wo dia itu ko ti sɛ mmerɛnkanso esie bi so a ɔkabrane dwane hwɛ na wantu sumre wotu sumre a sɛ wabɔkoro no yɛ obi dia na wakɔfa mmerɛnkanso ni so biem sɛ wuduru efie biem na sɛ yɛde mmerɛnkanso asan efie n'anim a ɛkyerɛ wo sɛ ɔhene ne de nano ato ɔbaa bi so wɔ fie hɔ enti sɛ ɔyɛ abrante wa na sɛ wudi agorɔ kɔ fie hɔ a hwɛ wo so yi enti tete no efie a ɔhene kɔmu awadeɛ no ana ɔhene pɛ sɛ ɔkɔmu awadeɛ no yɛde mmerɛnkanso ɛsɛn efie n'anim a ɛkyerɛ sɛ ɔhene yere na wɔ fidua anim enti woyɛ abrante wa na wafa wafoforo a hwɛ yie ɛna wanwura efie no wei ɛfa abɔmɔfo mu yɛfrɛ mo agya bota anaasɛ mmota yɛn ni sɛ abɔmɔfo bi akɔ Nwuram na yɛn nyina nso enim sɛ abɔmɔfo wɔndi wɔn dwuma na adwopaa na yɛ wɔkɔ kwa yɛ bretuo mu na okodi wɔn dwuma enti sɛ okodi wɔn dwuma na esa adeɛ santi sɛ wanya ahyɛnsodie bi wɔ kwan mu a ebia na wakɔyera enti de ɔyɛ nie ɛkwan a ɔbɛfa so akɔ no saa kwan no dwo obehu bia no ɔbota ho ɛsono twa ɛna ɛsono bota ne yɛ sɛ wode sekan no ana ade dadeɛ no ɛtwitwa ho kakraa bi ne te sɛ wotwa dua no ama na bu atɔfom ana wotwa ama na kom enti wɔde twitwa ho kakraa yɛ akama mu ne yɛfrɛ ne sɛ ɔbota ho enti sɛ wokɔ Nwuram na wokɔ hu sɛ ya bota dua bi ho a ayɛ a abɔmɔfoɔ ɛna tai di saa adwuma no wɔyɛ wei nyinaa sɛ ne ɛbɛyɛ a wɔnyera ɛwɔ kwaye kora wakɔ ahayo ɛwɔ mu no ahwɛfoɔ ɛna ha na mede mu besi Adesua TV deɛ mesrɛ ane sɛ ɔbɛmmɔden na wa subscribe ama yɛ mesrɛ woba na ɔbɛ subscribe a ayɛ like ma yɛ wate na wa share nso ama yɛ na foforɔ nso anya bi ahwɛ so hu yɛ wɔ Facebook abɔmmɔden a sɛ wobɛ share ama foforɔ nso anya bi ahwɛ ɛna ha na mede mu besi makramo